Ka sɛ good news bi wɔ Yes, Kofi. On Oxford mɛba abɛka I kyerɛ, but see. ɛnura wɔn a for bɛyɛ one week ni prepaid meter credit ne tɔ ɛho ayɛ den ɛwɔ Ghana nyinaa, about six regions a Kumasi ɛyɛ part of it. Ɛnura wokɔ Kumasi Adum a, na kyerɛ sɛ ayɛ pi nso nipa bɔ dɔmpem ɛɛpɛ bi atɔ. Yɛne the regional ECG boss, Engineer David Asamoah, ɛni nkɔmɔ na yɛmisa sɛ ate sɛ wakɔhyɛ Nkran bɛyɛ 3 days ni, ɔmo nyɛ Kumasi ɛ ɛ ɛ yɛn prepaid credit tɔ sɛ mmaeɛ a ɔmma Kumasi abɔnten so na all the challenges ɛna nɔpɛ yi ɛnneɛma te sɛ yi. Engineer, anɔpɛ yi mayɛ mo akye mo akɔ aba. Yeah, ni akofi. Ɛne deɛ mu yɛne a yɛkɔ akɔtɔ prepaid credit from ɛnra ekodi live so queue so a besi nnɛ, mo awie ama yɛne anaa? Ni akofi ni da. Eti atiefo. Omi mu wie adwuma no. But ne kɛseɛ paa no, yɛtumi arestore. Okay, munya nwie ba ne kɛseɛ paa no ma restore. Yɛtumi ayɛ. Wofa Kumasi a, mekɔhyɛ ase afiri toɔ. Wofa Ntaareɛ to ase, Abuakwa, Asuobo a, ne nkyɛn ase nyinaa, Kwada so, Smith Flat, ɛbaa ɛbɛfa Kuropɔn na waba efiri Kuropɔn nyinaa ɛfa Sofo Line nyinaa de kɔ Barekɛse, ɛde bɛsi Bantama, Benyame, Benyame nhyiaeɛ so, Santaase, Apiri, ɛde kɔ Ahenema Kɔkɔben, part of Ahensan, ɛde ɛbaa ba bɛsi Asafo Labour roundabout, obiara de aba. Oh, okay, obiara ɔmo wɔ area hɔ no nyinaa ɔmo de aba. Area hɔ no nyinaa de aba. Ɛna that was asat ɛno akyi. Now ɛnora nso, ɛnora deɛ no ɛyɛ no ofiri Asafo Labour, Amako roundabout, Asokwa, Ayigya, Asokwa, Ayigya, Ahensan part ne kaeɛ no, wɔde fa ɛyi yɛfrɛ no sɛ high school, KNUST, ɛde ba aba Kotei, those areas, Kotei areas ne nyinaa, ɛde ba bɛsi Wadi, ɛkɔ akɔsi ɛgye so, ɔtwerɛ ɛgye so kɔ akɔsi Kɔnɔngo ɛso ndura ɛtumi ayɛ hɔ de nyinaa so mene nso aba. Nti baabi a aka yɛ Kwabere. Kwabere for type no na yɛyɛ ho adwuma, yɛgu so ayɛ. Mene ɔkɛsɛ yi ba ɔkaa sɛ ɔno bɛfiri me nti na mepie na mehyɛ dan mu a yɛyɛ ho adwuma ti. Yɛbɛyɛ nti ɛka Kwabere ɛna part of Manhyia ɛna some pocket ni nso bi wɔ a, ebi wɔ a na meter no ne type ni bi ni wɔ at the time no request, nti yɛde another type na baayɛ. Ebi a no ɔha no ɔhyehyɛ nkurɔfoɔ no mu batɔ no, but so far over 400,000 deɛ for Ashanti Region yɛ restore. Nti as we speak, mene wo kasa sesie yi sɛ obi ɛnura yɛhu queue, several of them ɛwɔ ɛyɛ Adum mo office ɛwɔ hɔ. Yɛsɛ ebinom card koraa wɔn kɔ a, ɛno deɛ yɛ wɔn nya yɛbɛ three different cards, ebi yɛ white, ebi yɛ light blue, ebi yɛ blue. Nti white, light blue foɔ no, but na still other vendors ntumi ntɔn. Ɛnɛ this morning wɔn a ma resolve, other vendors etumi tɔn a wɔn nkɔ nkɔbɔ dɔmpem kwan wɔ Adum. Nipa sàn wɔn sɛ yanni kasa nnura nko a yɛ saa areas a mbɔbɔ ne ndura ne nko a 190,000 customers, so ɛno nko a ne yɛ 190,000. Nti bɛsɛ ne yɛ yɛntumi anwie ne ntɛm, wɔ yɛ no late afternoon towards the evening. Nti eventually no Queue no deɛ ɛbɛwɔ hɔ. Ɛɛ queue no bɛwɔ but the good news ne sɛ ɛnɛ third party vendors no nyinaa will be on board. As at ndora no, yɛ restore yɛ no yɛ restore to your offices ne first. As at this morning, yɛ restore to the third party vendors. It is the third party vendors no so ba abɛka ho. Wɔn na ɛdɔ wɔn dɔɔso sen yɛ offices no. Eti mi yɛ sure sɛ queue no bɛkɔ fam. Cause ebi bɛkɔ third party vendors no, na ebi aba yɛ offices no, na a reduce queue no ama obi atumi atɔ no kanea. Nti from where you sit, wogye di sɛ ɛnnu da bɛn ɛna atiefoɔ a ɛtie yɛn residents a for bɛyɛ 3, 2 weeks ni wɔn nsa nka lights, wɔn bɛtumi anya full control over wɔn a lights? Nipa so ɛɛ ɛɛ Awurade yɛ adom a, ɛnɛ bɛkɔ awie no na yɛde last batch no aba na kyɛ sɛ yɛde ɔko no aba awieɛ. Nti by close of today deɛ, na wɔarehyɛ mu sɛ the last one yɛbɛyɛ na yɛarestore. Ɛdeɛ na esi yɛ? Kofi, asap now, asap now bisa me anim because yɛmaa yɛn attention ne nkɔ what happened. Attention needs to restore supply first. Nti ama yɛde yɛ yɛn nyinaa ebi ne ɔsɛ ɔte ne ne koraa ne ne nyinaa koraa si. Ɛsi yɛ. Yɛayɛ ne sɛ botaeɛ paa ne sɛ first yɛn nyinaa ntra ne ntra ntra ne ntete ntra ne. Yɛn restore supply no. Yɛ restore supply ni wie a, na afei yɛ set up investigation team to find out what really went wrong and what caused it. Nti for now deɛ yɛhwɛ ne sɛ obiara bɛtumi anya ne nkanea wakɔ akɔtɔ ne n'ayi ne credit. Ne nua, ɛno ano no pɛpɛɛpɛ. Ebinom nso a wɔn kɔtɔ a wɔn de gu so a na piaw na ɛno nso yate no, is it because of sɛ deɛ aba no nso ɛka another ɛka challenge no ana? It has nothing to do with nea aba no. Ɛno yɛ another issue a ɔmbɛ. There's nothing wrong with the system. Tariff ne baayɛ no, the implementation no, ebi mu de ampick immediately, ebi de apick after one week, ebi de apick after 2 weeks. Eti those changes no ɛna ɛde sɛ obi kɔtɔ ne kanea ɔba ɔso yɛfa no credit no. Those are the but yɛbɛ explain it after now. Yɛ resolve yɛn pɛ sɛ yɛbɛka ne nyinaa bom. Yɛ resolve wei wia, we tackle that. Ɛno deɛ nyinaa explanation, ɛnyɛ any technical hitch. Nti as we speak, yɛbɛma wɔn a wɔntumi antɔ credit bɛɛ one week, 2 weeks a wɔn yɛ wɔn adwuma wɔn abɔ ka no, can they be compensated? Kobi, I am not in in saa position no, but na obi abisa me. Yɛwie ne yɛkɔ meeting ne yɛyɛ postmortem na we discuss saa nneɛma wɔ nyinaa no ne nneɛma te de bɛto dwa. Na mpanyinfoɔ no nyinaa discuss na baabi a ɛsɛ sɛ yɛde poma no sie no, yɛde si. Na mesrɛ wo, nnra reporter no efiri du ba mo mpanimfoɔ a ɛwɔ hɔ, I think sɛ wɔn human resource, in terms of human relations, sɛdeɛ wɔn si treat frustrated customers no, nnra reporter yi nya no wɔ ha na dodoɔ no adwa ansɔ ani sɛdeɛ yɛsi tete wɔn gu wɔn so. And yɛsɛ sister kɔkɔɔ bi sɛ ɔna ɛyɛ manager sɛ hwan yi o, wɔn wɔ ɛfrɛ mi nyinaa Kofi Asante kyɛ sɛ ECG ɔn sɛ aba sɛ manfo ani abere. Nti sɛ yɛsan aba na mo tete mo ho gu yɛ so a, na kyɛ sɛ deɛ ani bere no mo aha yɛ koraa. Nti papa, mesrɛ wo, as a regional manager, Adum Adum nnura kiwe hɔ nyinaa, report ɛbɛ nyinaa, sister kɔkɔɔ bi sɛ ɔna ɛyɛ manager o, wan wan yo, ɔmo ɔmo si tete ɔyɛ gu yɛ from security to obi a ɔmo handle customers yie koraa. Kofi, meda ase sɛ ɔma ma hu biribi sei na me no wie a na marketing foɔ no amove to those areas no. Na because yɛ deɛ ɔka no, obi ɛkɔm di no bi ɛna ni abere. Nti wɔn nso ɔba na wanya abotrɛ ankorɔkorɔ no ama na mfeel important na ɔsan ɛteɛtea ne dwodwo no a ɛne bere bɛba. Nti ne wie yɛ a, ne ma ne marketing foɔ no akɔ hɔ na yɛaka mo nurse. Ɛfiri sɛ yɛn botaeɛ ne sɛ yɛsɛ yɛwɔ hɔ sɛ yɛbɛsom. Nti obi a ɔyɛ adwuma ma electricity biara no, ɛyɛ n'asɛde sɛ ɔbɛsom, because ɛmu sɛ deɛ customers ni hɔ, yɛni hɔ. Sɛ customer ni electricity a, yɛ yɛ yɛte yɛte electricity yɛ de. Nti customers no ɛyɛ nkurɔfoɔ a wɔsom bo hia yɛn. Nti mɛma marketing foɔ no akɔ hɔ na yɛaka mo nneɛma na yɛ organize nneɛma yie wɔ hɔ. Biribi na ate sima na mo de akyɛ yɛn. Yɛbɛhyɛ mu kena na yɛayɛ ne yie. Engineer David Asamoah, ɛyɛ ECG Asante Regional Boss. Good morning and thank you very much. Megye sɛ sɛdeɛ waka yi sɛ by the close of the day na baabi ayɛ resolved ɛwɔ Asante Region no, yɛbɛ keep it to that. Thank you. Yo. Ayɛ Akoma 87.9 FM. Bobolo, na meka sɛ mewɔ good news baako from Oxford. From Oxford, yes. Sɛsi a yɛawo ɛba baako a yɛfrɛ no Dansant Company Limited. Okay, ɔmo yɛ dɛ, Kofi? Ɛno no, sɛ bi a obolo wopɛ biribiara atɔ wɔ Ghana ha, frɛ yɛn. Wopɛ biribiara? Biribiara, anything buyable. Sɛ ɛyɛ Adeɛ bi a asase, yɛtɔ biara. Ɛyɛ asase, ɛyɛ car, wopɛ sɛ ɔwahu, wopɛ sɛ ɔkɔtɔ, but wopɛ sɛ ɔn sɛ yɛwɔ team of expert a ɛyɛ wɔ negotiation. Wofrɛ, wokɔ aburukyɛ, fɛ biribi the lobbyist, ebi a wopɛ sɛ wɔwɔ contract because wohu how wobɛtumi negotiate saa skill nyina ɛbɛyɛ de ama wo. Afei sɛ wopɛ sɛ wotɔ dan, Purchasing power ne yɛ adwuma. Wopɛ sɛ wotɔ dan, wopɛ sɛ wotɔ asase, ebi a wopɛ adwuma, employment. Tiɛnie, employment, watwerɛ application letter saa, ebi a wo nso wowɔ company, wopɛ sɛ wofa nkɔfoɔ. Ɛnɛ nkɔfoɔ wo a wofa no wie a, wonim nipasu a wɔyɛ dɛn ɔyɛ. Yɛn yɛ employment agency advisory, ɛna woyɛ wo organize event nso a, yɛn nso yɛbɛba ne organize biribiara ne yɛde ayɛ dɛn ɛde ama wo. Nti ɛyɛ yɛn nkorabata baako a